Abusuafo yɛ ma mo nyinaa akɔ aba biom. Yɛfrɛ me Efia Jemfo a ɔde hyɛ ba papa bi Ankara. Ɛnnɛ nso yɛhyia. Ɛnnɛ yɛda a wodi kan a wohwɛ yɛn a mema wakɔ aba. Sɛ wɔn subscribe a mepaakyɛw ayɛ a na wami adɔma no so wɔ hɔ ama m. Na wa subscribe. Wa subscribe deda wo nso a meda wase bebree. Saa channel yi nneɛma biesa na yɛyɛ wɔ so. Na yɛdi kan yɛsua yɛn ho ne sɛnea yɛte. Yɛtɔ so abien yɛde nneɛma abiesa bi ato akwan mu ebisa wo sɛ wadwene ho da anaa. Na sɛ wadwene ho da a woka kɔsi dɛn. Afei ne yɛtɔ so abiesa no yɛde baako abien bi nso bɛka ho nea wonim deda no ho na ɛno nso wadwene ho na ama wayɛ mapa wasi pi sen sɛ na ɛndra a wote no na nea woyɛ biara no nso no wadwene ho ansa na wayɛ. Ɛnnɛ nea ɛda yɛ nim no yɛfrɛ ni sɛ Kristo na ɔwɔ wo mu nyan no. Kristo na ɔwɔ wo mu nyan no. Ɛfiri sɛ wada ama yɛ mu bi bebree. Na wobɛbi sɛ dɛn nti na ɛyi ho hia. Ɛho hia ɛfiri sɛ wobotae nti a wode ba asase yi so no ɛreka akyi. Na mmerɛ a yɛrekɔ yɛnim ɛwɔ abrabɔ yi mu nyinara na yɛn botae nti a yɛde bae no nso ne yɛregyaw no wɔ akyi. Nti ɛnɛ merekae wɔ kɛkɛ sɛ Kristo na ɔwɔ wo mu nyan no na fa ne yɛ adwuma. Mmere bi na abɔfra abrante ketewa bi a wanya mfinhyia bien ohu me a na watu mmirika na waba me nkyɛn. Na naano mehyia no na me sɛ bra. Afei na ɔkɔ n'akyi. Na me sɛ wada na ɔkɔ n'akyi o sɛ no ɔmma me nkyɛn. Me yɛ wama. Na ne papa bɛka kyerɛ me sɛ ebi sɛ wagya nanan mfinhyia bien ba. Wagya nanan agu ne diaper mu ntim. Ɔba wo nkyɛn na me sɛ n'ani yɛ. Na me sɛ na abofra mfie bien de enka wagya wo nan agu diaper mu de abra na mema wo so abofra na amada. Ɛhɔ na mehu sɛ obi nkyerɛ abofra nyame sɛnea yɛne nanom kan no ɛyɛ no kware. Ɛfiri sɛ ɔno kora wadi mfinhyia bien na ɔfɛre sɛ ɔbɛba me nkyɛn. Ɛyi kyerɛ sɛ Kristo ɛwɔ ɔdasani biara mu. Ɛmfa ho mfie a wadi. Nti Kristo no oni ha na oni hɔ na oni soro hɔ ɔwɔ mu. Ɛno nti na ɛdu mmiri bi na sɛ woyɛ biribi a wotumi kɛ sɛ biribi ka kyerɛ mi se ma menyɛ. Biribi ka kyerɛ mi se ma menkɔ. Mebisa sɛ biribi ɛne yɛ dɛn ade. Biribi ka kyerɛ mi se ma mendi. Biribi ne yɛ dɛn ade. Adehyemama yɛn de ɔbɔ ade ayɛ yadom. Yɛn kasa na yɛka na nkasa ɛkyerɛ yase. Kasa biara a woka wɔ Ghana no kasa ni mu na nkasa no mmuae nkyerɛkyerɛmu ɛwɔ kasa ni mu. Kasa bi te sɛ aketeesia. Yɛne nanom sɛ aketeesia ɛkyerɛ sɛ kata wo ho sie. Ɛnɛ yɛsɛ yɛnka yɛn kurom kasa. Nti ama nneɛma bi a nanka yɛte ase no yɛnte ase sɛ bi. Kristo ɛwɔ wo mu dedaw. Nti mise wada nti nyan no. Saa ade na aya ɛwɔ wo mu na wo sɛ yɛ biribi. Saa ade kode na nso na so obi reka biribi akyerɛ wo. Na sa asɛm na yɛ no kware anaasɛ yɛ atoro ha. Wankasa wotumi kɛ sɛ ade a wokan de na metim ayɛ me na. Den na ɛwɔ wo mu nti a wotumi kɛ sɛ wotim ayɛ wo na. Maso nkɛ. Ɛyɛ saa Kristo na. Ɛno na etimi ɛka kyerɛ wo sɛ ade yi de nsen metim. Enti sɛnea ɛbɛyɛ a wo Kristo no ɔbɛyɛ nam na watimi ehu nneɛma sɛnea ɛte ne sɛnea ɛkɔfa ne nti nyan saa Kristo no. Ɛno ne yɛyɛ ne den. Tena ase kom na frɛ wo ho ɛma wo ho na bisa wo ho asɛm.
na obema wo mu yae obema wo mu yae aya de bia ye kasa dodo nti emra so se wankasa wo benya de je wa ma wo ho na wa ye kom kakra na wa frɛ wo kra akosua ya ama muruntu no we bisa ni se botae a wo de ba wiase ha ene den efise obiara wo botae nti a wo de ba wiase esese wo hu de na ne a wo ye no ewie peye enye obia na oba ha oba ba ye dokita enye obia na oba ha osu oba ba ye nurse enye obia na oba ha esese okoye lawyer obia ne de a wo de bai na ansa na wankasa adwuma na wokɔ no wobɛkɔ ma wani agye na watena setena pam na wasrew ama wo kra nso ani agye no je wa bisa ni se botae a wo de ba ha ene den eninti se wo Kristo no se wo awia se wada so tonkwa me ka kire wo se fiase na nyang no na wo nyang no ewo mra woni ni dinkita ho abre ni abre biara mu mede me wa ha na me kai wo keke meda ase bebre eye wo dofo pa ifia jemfo ankra ebeshia ewo echi ho